Mama when Genesis, my phone rose on yes, hey, what Jimmy can for me, you need more rose, yes, Nama Cramu, Yana won't be on top. Baby, I'm not a free. What to my bow in Genesis? My phone rose on yes, what to see me calling for me when you move more rose, yes, I am more be up. So achame waha amamrani amani ekwanso na daroma amana na so ntese sabre eye ne de hye na de nyina esa ye ne nua be ma ye na konta na danso Frimpong bosufo hene bosufo krowura sabre ne ni ata kokoso amamrani amani ekwanso na amobretufo na pese wode ne yere adwade ba Sena na danso aye ne chiame wa ha na dawroma omana na asonte na kwan dem wa yamtimi aba abachia Frimpong na chese edua napa eneme ansasa sraku na naneme kwansabu akwana naneme to mebusi na na wotwa sama santemai chebi kan kamfo na nano no esumenya wodro ni mapone hye konkron kumewu berima asmadu sachina na bodom wasidweti onu anu wo koje na pakan apagwa budua ne akua ko sapone hye konkron na nanmadua na fo se bie buru se bie piafo amana yenhye wa mwake enso jampo de adidi chebe gugu abo tuo na tiebuo
o doctor pribia na sie mi no kire dia na ba ni chiri free mampo bosofo krobia kwadi asante toka asante ma ni chiri monya di akoma yen ni chiri popo ene ne wowura na nanom aduanafo fie ha nanom modern ma eye bosofo hene ni dia ye friend one na na danso Frimpong sabre ba fo na dia ye no e onim se eye dan ya wowo beba ebo beba onim se ne yire ka on ti bi yire se batu sara na so ye dia no onim se ne yire becha kakra so ba mo wo tiri mo adefo ene wo ma na danso Frimpong wo ti ni so e wo kuradua mu ha se na modern ma owu apantu aye kwa aye kra obia okrama wo se ye ni adanye aso de ye kabia ya ma me Boatemaa wo hene yere Boatemaa wote de santi amamra ni amane akwanso na danso sapo na danso Frimpong okura aye ne sasrada me na me di ani mo na betwasa na monyi na mo fantu nkonya sie amamra ya tonchire ya se wototo amamra se anu atiati asante anim ne santi wase monye eye ne sasra da broni dia pa se chomni achupa kudu amefi wote akete wobri ya bo wase tuto pakwale pasia madu mo sa kwajo na modern ma monye fantu nkonya se abusiachi amofanye mpaye fama na danso Frimpong sansa sabre wowo aye ni bi wowo amanani apre osi ejebe be do fiti kotia no ba mansafie oyi osipre su adwira wokudwaso na Frimpong woko awrefie mu kresina na kompromise ni awate no ti promo na so biem osi obadwuma ya suneti na Frimpong sansanyansa ye fa no obi ano osi asase so yi obi ahobia ebre bi bedu ye nyina besan koyanchi ti se bobu se edu obi nyire abeto ba maso a so wudam na ka no tiri mo se won so wode ye beba na so akokọ bronsa na ne wile fi akroma na adanso se wode wotie ne se ana se baba akokọ ya awama na momotie ne se wowu asiefuo oba akonno eno nti na sabre na adanso modaruma ohunu se ne ma ye de abai sapakuma wadama na Frimpong de ba na wode ababa yire ne yire dwaye na ne yire sabre ye de na to ba maso no wa mane damri fadie ne santi amamra ni amanie ana sabre ye ba beye sansa yeso obofo kwamura mna ne shire chichi bebreba na prejo te yira kwa yase na ba fie ha wo fa abusia ofa ama ofa yire ofa obia de ne ye abusia empanisi wo firi kusibasa na uchia ye di dwansre firiw enti sabre samosha ne ma ye de abeya na no mechire ne ma ne so sa de ma we se me hunu bida na nase wo hwira kutunkanta so ato ye bo afudontu na modern ma sa de wo se nie o se obafia awade de di ka wani mu ni ntokwa se wadi ka ahoto ahoro ne se so amenne obetwa na yire dwa preko se wo kai se bra wo bafia awade na asapo kuma akobia yere samba akopɛ no ka kire no wo se me pebedi wa be ma me pebekum wa be ma na emo me petere wa ne boafo wa wo se nye ne asɛm ato me yere odi ohene yire Boatemaa ene ode hye ba me beda meti kwa ma no da bi da me gina hopo santie mamra ni amane akwanso wose britia bi na me yire wododo no ba fo chanto medusi na sere wode ne nsadusi ne kwachi obra ne yire Boatemaa ne nomye obra ne tama ne nomye o hye ne bo wo pre ne nkwa biada na su se wo wo kurade nkwa ntimenye se wi asisika wo wo ntompa se nkasika tonkwa kana na Frimpong so obetobi no de amane yire na so ba mo wo tiri mo adefo oda sechino butu akodo na akopasa tie momofo di amansa na tutu kwkyere ekopo na danso Frimpong yire amen na ma me Boatemaa ye nyame dia wose e baba di na wocheda se ma champani de ye dia sempa bi twa no aye nana sapo kuma ama na so teye se pe ba bi ne fo de sie ba nkoto brebi tra ye yine ne na beto ba maso ampa ene ye yine na danso Frimpong yire de na beto potokuro na sasa madu akwanto so ni pe bia wo kwa no aboabo ho ne santi ye se de na kirate no no apam anya yie ne se de obeyo tiri wi abodugu no so sa do ni beye ne santi sabre na danso Frimpong wo kuta na nka twade wo se wi aso obi an won ka na so so obi an ne nka o se me yire
nanso abusuapani na na ɛyɛ sisirasoɔ sɛdeɛ ɛyɛ ɔbɛma bɛntwerɛboɔ ɔkofoɔ ɛyɛ nana dansa Frimpong ɔkasa kyerɛ mo akaatwadeɛ hoe ɔsɛ ne yere Boatemaa asɔre no pa ka ne nsa dubom fa hwɛ fam twa akaatwadeɛ mu mmienu kyem ne yere nsɛm akaatwadeɛ nsuo sɛ tene gu fam na sɛ nsuo tene deɛ a kaatwadeɛ mu nsuo nkɔyɛ tene nsuo sɛ hyia gu fam a ɛyɛ nana dansa Frimpong anaa ne ba bi anaa abusuani bi ɔnante mfuturo ma kɔhyia nkwanhyia ɛgya mpangu ne mpire no soɔ wɔsi adeɛ bɛdi akaatwadeɛ mu aduane bɛsrɛ me yere efia amode hyia wu amɔkɔ bɛdi akaatwadeɛ mu aduane srɛ maame Boatemaa na sɛ purugu fam a wɔsɛ ne kɔ a wɔkɔ na sɛ mbɔne mfirifie yɛdeɛ ne nkwammerɛ fie ɔnkɔsi wɔwuo kwan na mmom deɛ ɛbɛyɛ abaama deɛ nkwanhyia pɛtuwuo deɛ ɛgya mpangu ɔhene yere ɔnkɔ no bɔkɔɔ na ɔnkɔnkɔda asomdwem ɔse ne mpira nsa soɔ wɔde akaatwadeɛ mu aduane bɛsrɛ ne yere na amɔwerɛ so wɔsɛ sɛ ɔbɛnante asɛm ado kwantana so ɔkɔhyia twum ɛhwe nti deɛ ɛgya mpangu nana Boatemaa ɔhene yere ɔnkɔ no bɔkɔɔ na ɔnkɔnkɔda asomdwem sɛdeɛ ɔhene nana danso Frimpong ɔde nanka atwadeɛ ɛkasa kyerɛ nananom abrɛtufoɔ ɛno no wɔyɛ ne saa na nsa a yɛyɛ maame wagye akaatwadeɛ no wɔyɛ ne saa na nsa a yɛ maame fa me ha kɔkɔ gyina ha bɛsene kɔkɔ gyina ne sei nananom wɔde roma yɛ maame Boatemaa ɔhene yere wɔsɔre nɔpa fa ne dwa besia boboya no na aduya na akyea no wɔhene yere ma akyea wɔte yɛn fam ɛne ɛsɛ ne dua ne tua na no anie enti adua ɛyɛ dua bia sɛ ɛyɛ saweɛ nso wo nia bɛtira yɛ moro ti sɛ mohwɛ mmaa yi a sɛdeɛ wɔn mɔsi aboro saweɛ yi ɛnyɛ asɛm ketewa ne sɛ nti na na se meyiri de saweɛ twetwere ne se a ne sɛ kuro dua mu ha yɛdum kanea wɔsɛ ne yere fee ne se a yɛhwɛ kanea mpo ne ada ti saa bere wɔde ne yere saweɛ papa bi wɔhene yere saweɛ ɛna saa bere yɛde firi bɔsofoɔ to yɛaboro ama ade akyeɛ ɛne yɛde aba yɛse nananom abrɛtufoɔ aboabufoɔ a mompɛ fi mmarima a mo so akorɔbɔ nkyɛ nananom ade woroma mɔnye momfa nsiesie yɛ maame Boatemaa ho ɛma yɛ maame kɔkɔ gyina ha ma yɛn yɛyɛ ne saa ne nsa yɛ obi anim sɛ saweɛ deɛ wɔwie bɛyɛ wano ne sɛ nti ne yɛtutu mmirika yɛfiri Amerika aborɔkyimɛn mu ba ɛna yɛpɛ ɛyɛ yɛ pep student papa bi nananom menka na memfa mentua mo asoboa wɔi ɛyɛ pep student Nyankopɔn ne nokura ni sɛ wɔsie tutu kora wode twetwere osie ba abɛsisi hɔ ɛyɛ pep student a akɔ no yie yɛde ne brush aba yɛde ne tissue a wɔde bɛpepa n'ano ne nyinaa wɔhene anyɛ afiri mu ɔsɛ meyere me na menim deɛ ɔpɛ pane sɛ ade foforɔ nyɛ fa nkɔhema asabe kɔmmɔ abea enti sabre yɛde ne yere ne tissue nie na ɛnoa de bɛgyetwere ne se nie ɛyɛ ne brush nie nananom no kyerɛkyerɛmfoɔ yɛbɔ no boa bebree mɔnyiae na mɔmfa nsiesie ɔhene yere Boatemaa ɛma yɛn yɛyɛ ne saa ne nsa yɛn wɔhene yere sɔre no pɔ bakɔkyea abusuapani na ne kunu abɛkuro dua mu ha deɛ munim sasa deɛ tie bia bakɔkyea ne wura enti atoto mmirika deɛ pɛ nsuo ɛyɛ Chinafoɔ nsuo a nsuo no akɔ no na aduru China bɛn mu a yɛfrɛ ne tantui na akayama na buru no kyerɛ sɛ nsuo a ɛfɛ na akɔ no na wɔhene de ma ne yere na ani bɛsɔ sɛ nsuo bi ne yɛde aba ti maame Boatemaa ne din ne yɛde ato hɔ monim sɛ one factory na santema mpɔ bɔsofoɔ ɛhɔ ne yɛhyɛ aseɛ enti nsuo no yɛbɔ ne bɛdɛ ɛne yɛde aba nananom ade woroma mɔnye nsuo yɛ ɔmfa mmɛno Boatemaa ɔde bi twetwere ne se a ɔde bɛhoro n'anim yɛnsuo ɛnka nsuo da yɛte ano ade yɛde agu yɛ wɔn a yɛde aba yi nananom abrɛdifoɔ madam amɔnye wɔmfa nsiesie nana danso Frimpong yere ho ma yɛ nananom na mekyerɛ nneɛma na menim sɛ 5 ɛna nkiyɛde kyerɛ nneɛma nanso nana Frimpong se daabi nananom ade woroma me yere wɔbɔ bra abɔ bra papa enti ade ɛsompo na wɔsɛ mede ba bɛsiesie ne hɔ ti sɛ mohwɛ a nananom yɛyɛ fufuo fita sansa mampɔn ne dase brɛ sɛ bosh brɛ wɔte aseɛ no wɔte sika fufuo so nananom abrɛtufoɔ mote dwetɛ so ti saa brɛ wɔ se wɔde ne dwa asɛ yaba nananom menka mentua mo asoboa ne ti no wopane no asesa kora yɛpirɛ dwae nanso wɔnsɛ nsua mu na mpo sɛ nana Frimpong sɛ nana na adɛn na ade dwa asɛ yaba no wɔnsɛ nsua mu sɛ mebɛafia ha wɔdeɛ mamfa nneɛma nsoa metiri so amfa nkɔ sabi wobi kanti na so no mfa firi na busua fie amfa mmerɛ busuapani na nasapɔ se wɔnye fa nwa ne de hye no amfa nkɔ ebi o kanti na so gu no de ba wadi motem dwasɛ ne de wɔde aba na
mom monwale ya yiri kwankwada no nkwade boko ya yesa na nsaye mo hwe ni tokura wodoai eye ahodo kindness ne die bebre wose me de kokko hye kokko no kire me se wo hena ni abrese krodom enti sabre ne niema me de ba be se me yire ho ni ntowuro no de ba ko pepa na ni mo atotwere sanse ewiase sansa tru di wachi kwa wo na de ti de kwa asama no dia na dan so Frimpong wose me towuro ya ba ko nya bie no ene se dosho ene ya dia so ye nuabe ya de ba be siesie eye ye yire ho ye ne sa na nsaye ya yire bia na ne sabe ya ka ne ho me pa krodua mu a.k.a na me fe tira na me hunu sa boru wa bebre ka na tete no na kia de boru ba boru wa ene na kia di twi ato na tira se fre na eye dabi ya fre di to bete ya fre no eye ba ha ene na kia di twi ato na ka krodua soso wonya bia obi aburo kra wo ho watutu bi wo ko nyina na atutu woduru sabe wo sabe ya ka ne ho ana di twi oto ene so de mo ni mo nura ya de agugu mfidie so Chiranko, wahene yiri kwa fabi ya bochino to, pompa bebo no to setie nie. Enti wahene se derbi. Fra America abana sa me yira todia. Eni e me di bronia de na me de ba. Na no ayake glad bath tissue. Papa bi. Wo ba pen na no wo pe. We se wo bie ba agumu afiara nyina adusam. Nyasam ketwa. Eno na wahene de aba. Sa na yire monye na mo fransie no ho. Mo hwa edro so ye. Ma beta dawo na yenya wo bia wo hene se me ma wo bia so ade ma no te se me ankasa me wo faase enti wo yene ne wo faase anode ne me ya so ane o se me kuma no na me to no enti me so ane ma no me ne akireta na dan so Frimpong sa de wo ne ne ma ese no no o yene sa na wie ye ni towura wo do ene atutu brika ne akopa Miss Malaka 2015 ene de ne me ya so ane so wo ba na ne to na nantu ne lofo ne hwere eniema na fetoto enti ya maame wo beje ya maame aye ne bodo ba ahodo fita ekire ye se na dan so Frimpong ne nsam fita na boma mu fita ene wode yire adwaye oya ne sa na nsaye ne first time ahodo de ene wo bo ne bede agusuro no colors bia bi wo oso oba pa wo krama wo se ye ne de adanye aso de make bia wo tete fa pepa wani ngwa aye sabre na dan so Frimpong aye sabre ne kamfa ahodo ne yire edware no de bia gonsuo ne nyina ye nye afrimo ye de aba ye se na no modaroma monim de enti monye momfanware maame Boatemaa koda no boko no na sutwem ye ne sa na nsaye ohere yire ebekwa adwaye enkoda momra me yire nsamran ene enkoda be muade ye bete wo hene yire so atua to watutu brika ena wo pesa samra wodi ye friend pure line a designer soap na modaroma said ye wo hene sienie wo se monye mo franse me yire ho na mo hwa de na de ahye ho no a stick bath ma me nyi kire wo mo ade we say abusia pani oba pani wo fie ha ye nim se enne cover de ba ye ti edurumre bi kura ya ne yemfa ye nsan so sapom ye ma me oni ni pe bebre na akwakoda ye nim se nya me bepe agu ya de fufuro bi abeka na ya de ho bi de wo kono kura nya me asawie no de ko ti sapoi sa wo so mu se ya wotu mi se ye betima bepa ma me ho pepra nsom na nase wo de aba modaroma approach na abaga ne ono so wo fra America approach memo New Jersey na waba ono approach be bia ni ho woni New York ho nyina waduru ho enti sabre wode ne yere aye ni ko ahodo ayete aye ankatwade ne ade aye ti samoan frank atwade brɛsiesie ne yere ho a ebi ne ade aye broni de ade ade ahyehye mu no ne yere aye ne set bath ene hyemu hyemu a wobenya enku wo benya samna wo powder wo body spray wo aye ne niam ahodo ne samna ne nyina na ohene ade asisuo no osemonye mo fransesie me yere ho mame ne wiase se wo pa o san kwampa sa na wunya yere papa na se bibi to no a wunyine ma emna no watiko ema no ohene se monye mo fransesie ne yere ho ema no na se adichi ni butwe a wotu okwa yem yasa be yesra so panisi akwa no obi di na meni nsem ti sabre wo hene ba ya o se mi kuta me princess shower gel my family care soap ahodo eye sabre ne Dettol folder water edi atwaguo ne yira dia woni be hye tim
your friend dry hair and nets. Nina what ya ship dry hair cap. Nana say, ni bread ya baba di bayi in home. Left and right, forward and backward, and come to rest. What the Nina ship. And you will produce two better. What is our top better than a mom pekra? Made the pronia diaba. I hold to a colors bebre. Made the baby you may ye. Nama catch and say, oh papa, made us so meto. Nana dance of Frimpong. Aya was of one name. Sadia what didn't yama. Casachran nano. A breath for and no. A year the sun and sign. Nana dance of Frimpong. They read the review. Obesi in the home. Namosha powder hot war. Aya name fear hot war. Adia and a year education and name your friend as a shen. Name fear what depended on the trimo. And said the near money be a fear. When you say I didn't tell me, come it's yet in the pest, Yadiaba. Nana no mother roma or sin in Yama. Nikuno say onje and famubo. I yet the sansa and the champagne. I would do. And I ate your chogo ewo jumno. Ni disposable towel in your ship. I dear your mammy pepra or pra when the best of Rena. Nuclear ship. Then Papua and our diabano. Was someone named Samayere. Oh, you want to book report? I'm an Isa Wawana Ponyaswo. Or who said power trust no Bessie? Kaja, you dear to draw the pono. On an anya many on what drawn up there, you know. On a near brofu you want to. On what you want to put down on Wosu. On a put down was in the year. On a put in Tahranicate. And Tumpania to Pretia. Now that's a Frimpong. Neyere, Mrs. Frimpong. The Nansuesi from no. Sabiachi will be a well. Tene Papua and the dear Chogojo. Nimku and the Ishemono. Kwa ya sepe ya yerepe ya bibia pe ya diashem no ne mata ya antiseptic ya dettol ya sign e diashem nananom ya yere ne ntemanie Bible kaye osi mire bi bedu obi abekwa ne bofo nchen eno nenne eduru ho no ene nana dance Frimpong se me yere kwa ne bofo nchen obapa ehi na woko mabekrom ha finra Obapa mente wonka enti sese na na wo eba ya meyere enti na nka me fira brochire ba me na meyere na nka ba ye kwa na nka me de ma de ekọ ene obapa mabekro duam ha beto sabre mada na mentimi anna ka me ni gusu se be so ho daye so man so ho daye so daye na nka me ne wonam kwantanan so obapa mi so umwana andane watikoma ame nachile se woni medinkra ababa urase ogwa ne tema aje bohye okuta ne bodies ni praise ya osiesie ho a yenye ne mfamo me na to mi anko obapa ba ya mame me panties ne hyemo no eye mako miensa ose eye eja obade sonson konkron wiase wuche wo bia de na acha ne miensa nachile se wutoniye ose me yiri na me da me so a na me so da ye pa enti Adwoa Boatemaa se ne wo kwa Mrs. J o practice nie o tomanie o se ne tomani di boda mo wa da hwede mu se me kofa toma bi asabe tokro ne mu na me mfa mo me yere we ye fre no once na tire boda mo wa da hwede mu ahwene pankasa enna me de aduru ha me ni besiesie me yere ho amane de akono aya sabre ememe kofa aye ma me ni free much ba ye Penisi wobi nyama hwehwade no mfa pepa ne sapa montwitwam na wewutwam a bo sesika kokoro ne de ahye mu obi anyi bi onfa wohoro ne sa de abeka no ye de besi ma mentema ama ne de akọ sade ye de ekiso ene sabre ye toma ye praise ya bodies no ene ye panties eye ye tude kama yire ti ase no me misi bi tude no osi ni tuda ye twie ni etwi ene me yire ko me de aba momfa mono na onfa enko asapo kuma na na danso na ni abre esanse nipa nyina ekọ na Adwoa Boatemaa so akopi oba pani a waye se oba pema ya santo a otisi fie mu a na fie eyekim ene oba akọ ochina nyame ya doma ebusua besu na na se eye mo handkerchief nie wasi adewam ni suanya pra na so ni so pa muta monyi na mo fan su bi ma na danso Frimpong sansa dia ye no no eye ye na so ye gidi nenti apede na ni dia hwe Nyankopɔn twedi epo
Monye handkerchief nie momfa ensubi ochire nyame yadom ye ya na yire de ne tompam a moaje esubi amano bi wo ho kwachire duade a wase ye mfa kete ka ho te sa nopa na yire so obeda ne napreko tini kete nie ohere ba wo ye aduane ni ba woni mo de na nada so Frimpong di akunu osha ti wase me yire wo kete nie Ubomo ya sante kasa me de ye me de aba obeshi ti na osaba be ye fite tina Boatemaa sa wo kwa obeshi ti ne ye fite me sem fite ba ko me mo fite na me de se me yire kete me yire sum nyanie ye fra ni sa ye bisum ye sin so bi da ke wa kwa mo ye fra na refiso oba pampo no ma refiso kai se waja na nada so Frimpong wa kire waja mene wo ma wa kire waja abusua wa kire ewiase ni pabeda no beda na papa gira sumya papa wo beda so na ada so Frimpong wose na nanu mwada roma mesre mo monye sumye ye momfa me yiri tinto so na oda watimi asoda ye papa na nada so Frimpong wose abusua me mamma na mo mekita bibia eniema mu hie mu fo me de meketa ba briefcase we wo be mo awutime bobọ ebetine no abetime anante abusua pani wo pa memme na ada so Frimpong keta wodi aba no ade wase wo so se ya ne no ekọ etimi hie niema ne dikum na mo de akọ akosi dem o ma mo mere na ada so Frimpong na moda roma ne ketre ma ene da menum no samo ye ka ye nyina na nanom niema ye dia pen ye yiba akokora firi mu a momo ye sekageti akromfo ne nyina ye de ba besiesie ye yire ho abusua pani na nada so sapon na wada woma eniema ye dia ba nyina ye de chemo aka ye nkuto no ma me fabra e wo sa niema wo esemu fabra nkuto no ye yifri mu na ye tese de sebe wa fra kuntunkure no wa sa asomade no mesre mo bayi nkuto ne mame mo bayi nkuto ne mame na oba pa wote ase no na wo pe nkuto ye etisa ne wo kone sa ye anyi ne ehon so nkuto ne ye nya bi ye fa ye senti ade yano ni kungurugu yoyo ehon ye koto akurugu ni atene ene ede ewu osi atigu mu ani ante de aba akurugu bro de okasa ko de chaye ne so atene se de bi negre kabe na negre ya pam ene nkuto wo de sika ho ye den enti nkuto ya bransa na nkuto ye nya bi oba pani a wo fia wada wo ma na betotwe ma me amaye sere wa abra ne beji nkuto ye sanse nkuto wa hwe ne edi si ne ma mu ne ekohia obi ate no de adwane ti esere mo oba pani bra beje nkuto efama ye na fatutwi aye ye yire ho efama ye oba pana te bre nkuto ni abra ho dodo enti nkuto na fatutwi ma me ho amaye ani ma ni nyina na no ye se ye de chamo and chance no kwa na ada so eke de becha mo na nso e be ye guranti mo prayer ni
na no pay why a bom na ye betresia wa ha on gracia mu e nyina ye gina he ye wa no ka ke urade ase ama ya ma no se na no pay wo di we ni ku wo ne mu ye e san se ne ni pe nyina for any abandoned and other place yet was. Amen. Yet I was see a nessa fata. Sansania will be a year. I am a young two men to assess and say Yenipa. And you will rather war yet winning me a warrior. If your body and fear Siena Waka to her, say a year Danyara, your best saying by your cheek. It's answer Fra will rather fray, no. What did you make ye be saying, sir? I want you for assassin so. That's a bedi and you may we are. One chain and a baba. Ampa waba wa de ne fam ebusia wa de ne fam adofo yes as a for rade ye ne sa ba waba wa so ye ne say ye nso a ye wa ti asefo asase so say ye boy ye bre yie ye hwe ye bo yie ewrade asam a wa asam a eba ye tie ne ye de tu amfo a na achi ye nso wo fra ye nya ye de ne je beje so na ye nso ya na mo ye betu no wa jeje ye tata ka ye nyina bom say ye ati asefo yi na bo aye na ye ya na mo yie sani ebe ya ya setra ye te no ye ntema ye ho ye beti amo ewrade anopeni aye kan nyina ne se no nya aye yie ene nkanfo a eni kabia enka wene enka wene nyina adomuniti amen amen.
si si sa bebre mu ada mo abetena se sabi amane yakwan so bia tie no saa ne yeye no yan sesa no ana wo ya afo wo ba ya wo kita mo nsam eye srada sabi bro ada wo ma so mo na wo na asem ato dodo na ebeba no sabi e bi kra na hia bi aba amano e so mo ya bi amo mo na ne omo se no na se mu abusato
srada ɛda so ɛne na odi gya no di hyɛ kwae so mu ana meda abusua yɛ ase sɛ nyame so ɛgya bɔ aba abusua pani ɛne abusua ka yɛ nyinaa bisɛ gyina ha megyina ha ba ɛnnua yi ɛdɔfo yɛ adeɛ nyinaa a wɔnya baabi kwa ne papa ntikafoɔ ɛnefoɔ kyɛ yɛbi wɔ yɛbi ti ase ɛno nti na saa bere wɔ abusua a wɔtwitwɛreɛ wɔn mo ba nadamfo mu yɛ wɔn mo so aba wɔn ba yɛ a wɔn sopra wɔn ntoma ɔkofa wɔn mo duku wɔn mo bɛtia wɔn mo agya yɛ so ba ano ɛsɛ wɔn mo hyina srada sɛbi mɛri ɔpɛya ɛbɛya na wɔdi ɛwɔ ayɛwofo na sɛ ayɛwofo saa wɔn mo deɛ mmea paa bɛ afe kakra yi wɔn mo bɛ nyinaa ɛsa eti na wɔka bi akyerɛ mɛrifoɔ sɛ wɔn mo si owó anɔpa ɛdɛm awɔ yɛbɛ yɛ ti yɛdɔfo yɛde yɛ a wɔkɔ ɛyɛ ne nuanom ɛamesimaa na ɛpɛni a wodi wɔ wɔn anim ɛneɛfo si wɔn aso ayɛ ame abɛka kyerɛ wɔn sɛ ɛne da yi wɔn da yɛ nwie kwae ɛnso ama ne saa ɛneɛfo sɛ wɔn ne hwee ka ɛti yɛn yɛpɛni adwabɛsa a wɔama no no ne wɔyɛ ti wɔ dua ne nyinaa ni sɛ adwabasa kokɔ a wɔn ntoma kokɔ wɔn duku affiliates tan wɔn pɛtia wɔn hɛntia ɛbɛrɛ ɛneɛfo si adwa anka wɔn no wɔ kɔkɔ bi bɛdi nanso wɔn ti di wɔn ɛɛdi ɛti nyame ɔmfa wɔ kura kura ɛda mo nyinaa Ene,
Tumrika, no way the kind. Now, one way any papa, now one was I come for the honor. And I said, one here, you know about the truth. Minirana said, Yatui, then he said, you sit here. We are saying, so because of me, and I'm my energy, and I'm my baby. And so, and then Yatui, and Crawford knew you know your dog, and he said, you say, actually, and Nuntina Sabre, and don't wear waha, and I'm my waha, the wall China, and I'm my Yachitra. Chitra also, and one as Sabre, who engineer himself Sabre, watch it no more, Mira. What over my Mijana and Mijama, who was it? And Ram, you didn't come out casting Mijana. What's a media? They would be part also. And I never be until Sabia Sabia Crusade, and I go with Nipa. And so I'm tossed on what we each Nipa. We each don't penny for, we each them up on my was for my anointed as Sabre, and I'm one sass here, Yakabi Michel. But I was one at Cassati. Who did want to say that? Sabre, you have to maybe a chamuna, what a one here. And they wouldn't be a woman. What out of my yesterday was I know a salmon. I'm sure you have to say, oh, I'm one day, something up on evil, Papa, no better witch. Or once I pay, one to be a man, one more will be a man. What I say, a young people. So I don't know my nigger chair, the Suswa, Yakamina, a perform. Madame Medas, that's young, a pound of Sobaya, Okutanesam, a young people tobacco. So, Probraja, not yet here. To Probia, the baby, our Dharma, but your media to Naka. That's your and yes, I'm TV. Cement sellers, yourself as a switch. I won't come out and do a champion in the first one. So, we shall be out the assignment, all the stories to my best. Any of me, Yababi, and the Yabian is half burning. Or any of for that, and now the whole year was saying, and break a craving yet is said. Yaman, actually, yesterday, yet any of the company for by. I want to know so the poor for it by it. Push on the failure, and I hear my papa. Cement sellers for your sake. Let's nice a man and I'm poor, and you're poor, and I'm poor. This is who you are. Cement sellers, yours is a switch. What's it? And I get to work to have a more problem. I didn't was Shema. Anyone in ever tested? Now I hear my baby, and I know my baby is a papa. This is who you are. And I get you best time. When I'm poor, I make a change when you are for us.
Omoba, no one but Tawachi, or much to the red, and one may be not something at Chiaprana, or what Chiawa so, and I know one boss. Meaning answer, another base and then my meaning or damper. And the Sabre Yakika, and our Dama, as woman. And so come on, your more dear, see a young boy more to it. I don't know that was Sabre was say, Enter Provepian, and our Cabibiacho, or Cabibiacho, and I so was every prayer you made a Japanese yada. One you ran a Basaba Trapas. Let me be a word to the ground, whatever my proper. A Juana process one question. A Busiaba Trust, or Baba, one Mabran over 2 or 4, or Mabba Tawich. A junior, you say, Okutan and some open people, 2, and you have 1,000 Ghana cities. So, Pro-Ray, not answer for Paul. What are some at all? What are you sure? Yeah, you bet me not sure when you will. I don't know my chair. I be a chair. Watch out, I'm going to bet my casa. Watch out, I'm going to bet my year, Juma. What do you want to tell me? Go away, Juma. That's him, that's him. Yami, on to you, Ray. Or you will go to your cassia. Bijana, Nabijama, now see Redu Abibio. And Primus was here. Nana will say, Breach your boy. Or no one, Edia Konyaba. Nanso no ada Roma, Ubae, Abetiano. I'm the Usam Pawaba. Nana, Jasi by. And then, you are so by Okutan and Selsika, Colo, and 9. Nane, J. And then when you say Jasi and you go to Mudina Sukamo. Now, I don't know what they're too for.
no mo kitwa okita de duku kase de bompa mema ya ba wo se de bompa dozen no enai kasesa fofo so oni so da na beto fo ma no mo do so obi a fa bi moniti na wo fa kotra yi paso na wo nyum sikasa wasi awidi obra wo do kosi ko wo onu tie eni wo ba ti wa e panisi awewe wo na tie na de ko kasanti ono na wo ready to set of free awidi e udu ba bi a na de ba bi e yesuo onu die na wo ready to set of free udi na sana ukaka wani obeti wanya sani dise ti obi ani bi tunenum na wo hwese de wo ne yire aware esitie wasi obagana be hwe ma me no wo ka chere so ne ti wa na nyina kane upon ani wasi eyi wo ti wa ya bai ka wo na pa matches na fa so bibi mame ana fa touch mame na bi srostum ohiwa wani na akata no waso de enna enne esumatu wasi be kono fo be ma ya ba wasi wo matches ni when you say you're that concern, who buy a sumo or a show, baby, I'll be dressed to my blue one. Pamaches in any open cheerful. In a plus, Abba, Sibia will be a Chanadia while we're fiati. Obia from Oba Penny, or the mouth was a boom. Sir, or from Oba Bureau and a noom, Namamo BB, Namo from we are from Paibo. What they tell us of Oba, some will be able to do ya, what to be one soon. Otutu bi nso no bia fa bi wo ne nsa obia ni ma bi fishi ana wo siesie ofato fra mo nso bai okoto pomponi odami aso o bansi ma wo fa na wo so ba na ebe prima ni ba na no me ma odue ni nyifiri mu wase me kono fosi enyi tuma hodo enye show odire de bo waka ho sidi obasima siesie no no kwa wo so ba na ekoi ontumai odire kenta shem futa onim se odidi ni emeko fo se me de makoma paye be nanti ne fie dia oba wo fa de kenta fufuai na wo moni de bo fufuo na wo fa nko salvation army public isumu ye ni ne ntimani di titimudi ayi asokono fo ne ba shi tishem Wafani de bodu kusama me famo. Bodu yoda kokon so ne to hallelujah. Donye bi de him artificial pasapa. Ni peti aba no, oso wo ba me da bai. Wonni sheti ade aba no, se ba de aye di sikaye. Aso baba, no focus amasa no manwe. Bodu yoda kokon so aye to bibi atobi. Owo wo to bibi atobi. Eye de ne awode wo beko. Ni best trade kase pa. Before Papa Pen to so, that I want you to know. And so forth, flow away, and in the Udu contact Guma high in Namino Comobeti. No, because I'm many who walk, Mufa go to a Papa Pay at Fimano, Nabai a girl Bebano, or Casa Wakoya Soa, or when the Irachan so dear. Sana and Ma and so Casa. Say, your mammy of 4. Ye mama do for you now, come on answer. Mama, what for your mamma tam to do? Yes, Susa, say mammy or back on any more to say. What is the flower? And ye, yes, I wish now before. Ye, ye symbol no. Reno, I would see a pa, I would see. And you know what, no more Roma. I don't know how you penny fear, and I don't see a Jamaku down for. Ndika kasa prawaketwa nwa prawakase awobo edini sura posada ashem say edusa ya peda ma me ato nana adaka wotoma nana ni fika semu ayemu ano wati asa ya chinsam no ko na won fancy bibi say ofidudu mu na ekodudu mu emma weja wanchire ye pe odro enkapo mu sika eni awo sabi nana no mu kasa ni Nanano ekaseni omsi yana na baba na yena wokoi akola ba ko sama ma ya kabibi me so na tebrafo wo say grandma how are you going ena na wunja yesa yena woko grandma yena woko na pa akola ifla wanie sa akola akro na so wo motima epofa wo motima pofa wo mo sra dada so emma no so se wo mo ma me to ma pofa
so na no modaroma momfa na momfa enhye ma miye ni monyam wa la jumo bibi ali jirechire ohima pra tazo fama miswe simo ta chaya tu choyinga apata mumuni abani so adanda bichefusa Funtum praje du kumanini sadi benchre ko na na otie be ma ne ho fa yie enti mu amu nim say yes wo provision ani mu sambodo na provision ba ba wo sadi provision ba zitie o hwe na dan so Frimpong na yire ye ma me Boatemaa wo yire Boatemaa na wo se na ni so ade fa yie emiti abi na yire wo do no ye wo se na ye bia mamra ni amane akwanso hospital wo de ne ko ye Bibia was so ye the money you don't want the general or ye. Let's say what work for the appointment. Sika went to qua, Sika Tom Quan, another so Frimpong, or better be not for their money. So, Bamo was the more therefore. What else that you would talk about when I was positive before? But dear Mansan up to watch the pop, a young enough Frimpong, you are men there, why in your media? What's the media meaning some year in their wool? Now a fufra by a nebusa said, now that's a Frimpong After I am a Boatemaa and Sagubo, said you went to me, and one another so Frimpong said, and no quanta be said, me don't quanta swa, maybe so. May you never for Bonkuma as a Fenifa, and Poya Nasa now for, and if you are not to yet, let's so Bamo what you tabia, or do a group Bamoa, or no Nawakuma Piam. O rempo du ko katachi na ayesa said ya from afade na na Frimpong pe ogwo na chade ani kadi bonkuma tubie amanne na neti nusuo ewo kai ha o se mekade ba sam no bia mo mebo o se no chi wo bi bonfo na ne mi wura me ma da bi fo na wura me ma da bi fo die na susu se ne be die hia na susu se adi prisi ne kwabre ne kuntunkure ana ebe ma wo yase e ba ne sai na aduane sisu no ma to abisine yeah, no, me dance. I can see you too. I'm also
dia ba ye ne ye dia ba kom owo ti na na Frimpong so wa ye kuruma kese ene bo bo ne ye agu ne ye wa ye posua mu a ne susu ya karitim na nso owo na ya sa dani akroma owo na kire bokwa ba ta menne enkroma di ne masa akore na no mo petufo na no mo mo pa di fufuo adi fufuo ya mo fe mo di amuno na nanom ena samotomo ye mami Boatemaa uprose ma humre so na yes akalis ka popo gus ka popo so meja sa fotu sa fopo sa na so na so de ye ene uprose wa hrampa se na ni shodra pa yo na so penisi ketetu aketetuam ade bi po e bobo na da so ka kirefo wori wani osusu kirefo ne wani o awo edi na tianka ye ni de anuaba o sati ba yo de antisa won sayam se wo na chaka de cheta ba poma o wo ye nkwanche weche se wo de ta be na ne brofo ma man e da ne amanfo osamwo de mo bofo na me yire wo ka me se wo kwa de dua ka se e bedi wa yaw ba ne se na kropo aka wo amanne ayawdifo ye sube de hunu na mpa ya se me yire wo ka kire me se wo na wo chinchira beda se na kropo aka mo ada wo kira do mo when I should get up a shot to a brabo pete, or the quantity or to took a wow of Ratana Swampa, then also the Hunamania, or Papa, Ura, now Frimpong, Manswada Capre, Nana super so for him, Benchla Bonana, or Siwa Mount Temrifa, Piafo, Sunday now Frimpong was 1 year, Nana Modama, Money Abayatre. Ebusuapani na na sapo kuma ebusuapani anura uhu de na Frimpong be ye hwidira butu kanta so to ya bofu donto na nanom ya bremo empani si asansa fa dia wode kire fo bra wo na sanyame ahuru mo ye enuti na no base so obetra sumwan mo kwa ne ahuru ne husie de obetra mpa na afo mo bie na no kire se ye fa dia ye de kire na duchi ni mu kire wo chi wo kwa ye nyasabe esire so ani si eklapontonchi ene ma ye musabe odonfo ebe bi wo ba asam to ne dofo no da na ti kwa ma no wose leji wo meja fuse na na nya chiri abre enne na ni ata bobo so na ni abre na me bra na wo ye san ka me mpre esa se bi me ye bre tu ni ba enti e wi ase so obi amfa ni kobo ase nchakwa na nka esi chire nim enti se ne na ayire kwa wose mi kuta mensa na no mo bre tu fo yesi monye na mo fa tu konya se tumi ajuba budu amefi oti akete wo bri ya ba wo se tu topo kwale wose amodu mo se kwajo na nani mama mreti abusuapani wada wo mo se everything yes e champamu akwa kokono kokono sutue na na mutani she ya benya balisi ya jira kwa champa meni na shofa de bejira okotu dia no di fresh monte wo ben so beto awia bebo ya hwe ne yire Boatemaa ye hu no enti sabre wo kutani she ade ne yire edi na to ho wose metofo me kosua meto I love you wose jama brochi memo a obeka kire ne yire se eshlebedesh wose wo France memo a obeka kire se jeta obonkra memo a obeka kire se misumo bo adache wo amura memo a obeka kire se onu totinam ento wo frafa memo a obeka kire se me yire manonge me pa esa so wa US abrochi memo nti wose wo ka kire se I love you wo sashi memo a obeka kire se me yire mekre wo jire wose me do enhwe ya me dia brewe ti nesenso tobuwa wode akọ nana yesa na nsaye ose asamado wo so kutale kanta oso obaba nana no di kanfo di kan ebia na wuni mo omo wo koye wo bi manso ti kandalie obaba wudu baby sumaduwa waje aso ne to finie oso nya proportion dia pasase ya bodua bi e fredi kira me kodua wo yawa asama atumi no eyeye ehwe ane wo yade eya enti ene meyire mididua meko atofe mede maw sache na du baby na wo pe adia edia kaise mididua oyawa ye tofia maw esanse wo bebre dodo yade eya meyire yare obeti menna wose nana someha ena nana sombie enti baba wura sagia udu baby na wo pade a edia kaise nana da so Frimpong wose meda so to uwo no nko ye kuta yensu
miensa amade ya de bra ya yire amade dia kwa ensu papa akono odonsuo eno na medi ka kire mo no we every China memo ani ya de ba ye China fo wo kwa san show we ya friend chantu na kayama na Bruno just ensu a na kono na yire no ma ba hu sampa wa yire na anum so ye e na eji atwago no na nasi wo wie ye ensa ye na yire odini day aye perfume o wie no na chicha ma na nanno mo abecha no enti na yire perfume akono esham asema yire tiasi ade anu pe e na me yama no empenisi ade fofo nyefa enkwanye makro mo abia enti sabre na yire perfume nie obaba okrama wo se ye ne ne danye aso dia wukunu na Frimpong a.k.a wote che ya na wodi bi kwa ya chebi ade amanana no ma omo ba be jam ye ya ye ne sa na nsa ye me yire ade wo pe e na me yama no liko sua die eye magu ti fi bi nsa e mate ma me ko wani mo ye ma me aya ni milo enie ni overton enie aya na sichire enie enie mo di be yeti ne cap nyira ye nye free Nanda so Frimpong ne yiri milo overten eya nanwa ne nyina wodi ahye ne kosua nie ose wo baba che na wudru baabi na se wo pe ade a edadia na waje adi ye ne sansa ye kura sabre yansa atifi bako amade yesi wonya papa twedi apasa se ye de wati ne mama ye na nanwa bianafo ne ne ya yire ye eti sabre mo sha Yekuta yansa etifi bako emade yesi yimonye mofama na Frimpong yere sansam paniye ye enya agro ne adie yenim se ye wie nsu abusha pani betu apo eti sabre na nan modaruma ye wie a monye nsa mu yibi ade to ma bia daka mu a onyankopon ye adomu a na ye ma me kwa wotubi ade ma adikamfo na nan modaruma na Frimpong manso daka bre bemma kakapa kan pompomu Wahina and Kawansuta, Sunday, Ebeja no. Oboya be wahe, or Bagono Fose, or Bago Nimadianaje, or Bago Crocro Nico, or Bago Nimnico Yamuko, and never walk. What's the meeting with Dikra? And the Dikra, and the Sabre Mediaba, handkerchief, Monye, Mofusupi, and Mana Frimpong, or Yana Sansaye, American and now one on another Yajwakasiepa. Eti sabre a president wa mano a US handkerchief wase monye mo fa kwasha meyire nso ewo asama do ho na no modeluma se de na dan so Frimpong wo sie nie wo si wo papa se ye modje se oba obeko heaven na bra me bra ye me bra anye kwadia ene na abe Mama Boatemaa no. Ye pe oba ne wo fe wa santememo no. Ye yi number 1 e wa America brochimem. Enti the models are the man nie. Na na se me dia ba. Le ba be cheche na me dia mo bia. Le pe film no so de ya bo ne bete. Ya de ba no sha ye di America. Eye sabre ya shanso de. Eye ye flag ye dia shawo. Ya de ma ye yere esanse wiase. Sansansu di wachikwa wona di tija akwa samado na nsuo enya patafo no ele twa kwemo monye na mfama ya maame na mfanko yakuta ne handkerchief ne kanda ne nyina de baaye no afa na to the matches wase obatampa chie utu kwa mu awoso ya beto samado osum sa obata wo fro wo sane o me mpesa meyire ebenante ama ne nai akopembo the matches atifi bako emade le die no Boatemaa nyansane ne din ne dia to wo monye na momfa ema no nya ne kwan no mfa nko ene ehurei papa ni bia ene ehurei papa lu bia sabre bemma bia wonimoche oyire bia wo yade onim amamre ni amane wo ye ne yire yia okuta aye sabre ne nsafufu ana wo de aduru ha no
Mosha aya ne zabufu na de agumu no a netre se ya twere ho ohene yire odura samado a enya de a obi abahu se wei eyo bidia eya ne yire adia sabre ya ne zabufu ya de aba ele hure papa libia obama ya de ne amana so no no ne wo fe ne wo akono ya maame obeje ade amaye penisi utu nkonko tudo ugu sabopu yansa atifi baako emade monye fama ya ohene yire Boatemaa aturo me ko wa boche tila na se me wa boche die me kutu mrika me ko president ne ho ko ka kire se me yiri ko ne mrika so me ye ni de nie ose me ba wa boche nsa bia so akoma so ade me ma ya nwene ne ade abrɛw ampani ampa onu ya ne ampa ya de aba itukunie ne betia wade medisha no ene mesada ne no na me dia hye no ni sika bo anu kari prentwai aduenum odi ja ne yire kwan ne perfume wade begu ne ho de ene aba de bede eye designer one was love forever idi jama me Boatemaa me yire oba bonofo ade ase amane de akọ ye ne sansaye enre de ne katabaye ni bommo baye ye de ne sumye baye enne ye besisa no enti samusha ye de ne beshiti aba ye de ne bommo aba asante kasa ye de ne sumye papa bi aba na naseme kanchira wo papa eye ma me Boatemaa se enso bi da gomo ye fele refisu onkono refisu onkai se waja ne ma wachi waja ni bunu wachi waja busu wachi ewiase wo pia beta obeta na papa echina sumye papa obeda so tina nase ne yiri sumye ni pomoni ne bashitini monye na momfa enya ne kwan sabre na nanom yansaye ye ba ye mu musanana sabre ne lia bre eta akokoso na wo hye ohena wo ye kuna de ama nanano a santia mamre wo hene onye kuna aye de wo ye kuna de ama no okuta ne tempo eye kokko awia obebuta tuntum enti sabre ye wie ya beche eye de boy de ama hemfo esanse wo mo ani abre na mpanisi sabe bibia ne ayo mo akienta frim na no base so betra wa ma agragu ansa no so ansa de wonye ne sada moni dukwe na momfa enchema ahemfo ye aduro no aduro bese wose enemani apresa program bibuta mani achamblapo bibisinie awobatampe ebia ni abodum kania ebia na gas ya shoto wenya ja wenya president chamblapo bese osi wenya ja we ne mono sense wo wi akomo new wo wi anya dia ya wi bia beye wo enti na na wo bi pa no apologu ne so ana sabre wode ne yire dia ba osi be dia chamblapo nie ade a sisa wo ne ye frani bia kacha wo se me yire mede wo kacha na abai panise esie ne kacha eni aseda enna me yire na akoi me ye de nie obatampa asam to me abra wo mami ama me da chambra bo na se menyaja ma we ne muno aduma pa wo bedi mame awaro pa wo be ware ye se dia wo ji mani ene mani nka bro kire bie wo kacha nie empanisi esie ene kacha eni aseda na Frimpong na yiro no oyare kakra na ebribia woni ne beka sabia asama no kakra ne sa me hokanie awo batampa sa eduse ebia na me wontome na onyankopon twedi ampo wato ne nsa frame me slow potential me pe eye nyomo duonum baako me slow me dawo yi na fama me enti Salvation Army wa ha na chese ye maame wo suade yie wo si wonyankopon na na Frimpong wo meyire mobbo umobro wo do so nti pepa ne mrato wo ne wo fi na mo yo mo kra na prapra ne wo fi ne bone mo wo ne mrato no ne bone wo ne ni mo da wo wurade nko na meyira fomo wade oye de wani so bone wadi pe mo kasamo wo moti watemo mo hyewo na mo ye mo bone mo na ne na nyinsai no hyewo pa no kra ne sewe mo mane wo nyansa ne mo ntaye fadwira yi meyire wo bone na ne wo mfi dware no oye fita senso kirema mane ntia ne gye ne abotoya mo nsa na nompa bubu ne de agrusie jiwani fi ne bone mo nta na bi pale mo mu yo nyina onyankopon wa kuma mo tie ma meyire na ye wo mfufu aseti mo ni mo na mpa fore bon kaye bebo
ɔsia fɔwie nso wani onyankopɔn fɔwie ne wo mu abubuo onyankopɔn akoma abubuo na mpɔkyɛ na arempoɔ ma ne nyɛ wo fɛ sɛ wobɛyɛ zi yɛ oye to Jerusalem afasuo ɛna bɛpɔtɛ ne afɔwie ɔsia fɔwie ne afɔre mu ɛno na nana pia ɛno na nana yere ade anantwini bɛkɔ afɔwie bɔkyia so ɛyɛ wo da ka sɛ amen ɛyɛ wo da sɛ Salvation Army ɛni Nana Boatemaa ɔkɔ ha bia ka sɛ amen ɛyɛ Nana Danso Frimpong mɔsofo ahene ɔkyerɛ bukreko na amani sɛ wawo na akɔnya soɔ ɔkuku sɛmpa a wɔtwa soro bɛseɛ akaagya yɛde atodoro ne kono ɔna n'ani amani ɔnomaduro nom deɛ anwono ɔnani aborɔfo kuyi wɔ tuo pia ɔne ɔkogya no ano ɔsu ɔna akogya no ɔwɔ se na deɛ nyɛ yie ɔna akogya ntagra ne kete atumpa ne atupratia na Danso Frimpong ne nanso asi fam no ɛkyɛ wɔ bia wɔ mu na Danso Frimpong se na no asi na yadeɛ na mompere no Wala unja so ye kan dem go fanya unja unja tia so bye bye yo bye bye yeah hallelujah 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 hallelujah
How we know if the early tent we live in is destroyed? We have a building from God, an eternal house in heaven and not built by human hands. 2 Corinthians chapter 5 verse 1. Our eyes have gone out of light, and there is darkness everywhere, for the devil that has laid its icy hand on our beloved mother, grandmother, auntie, sister and friend, include Felicia upon. You will be missed dearly. The late Felicia upon, effectively called Adwoa Boatemaa, was born at Jamasi Kyekyewere in the Central District of July 1961 to the late Openi Moses upon and Obapeni Alice Adwoa Silva. Adwoa Boatemaa was the least child of her late parents. Her undoubted beauty at the younger age earned her many friends. Felicia upon was baptized at the Salvation Army Church here in Kyekyewere at her infant age. She was a member of Songsters Group within the church. Felicia played an active role in the church and remained faithful Christian in all her life until she was called by God. She left a legacy of peace, faithfulness in Christ on the minds of who encountered her. Indeed, she was a mentor, coach, counselor, and a role model to us. Felicia upon had her formal education in Kyekyewere and completed middle school in 1980. She was enrolled in his interest after completion. Her skill set along her caring and industrious nature untimely showered. Knowledge acquisition could be without one's background. Her early childhood was mostly spent in Kyekyewere. Felicia upon was really a gift to humanity, always smiling and happy when she was with her family and friends. She played her motherly duties by always making sure her children were well fed and taken care of. She was a great cook and loved to cook every day. Aside her biological children, she was a mother to her nieces, nephews, and friends of her children that made her gain the name Mama Adwoa. She never used the term niece or nephew. She called them my children. Felicia got married to the late a.k.a Adwoa Boatemaa, known as the Boat, who by then was working with the Tema oil refinery as an assistant supervisor in Tema. Both gave birth to 4 children. Adwoa Boatemaa later relocated to the United States of America in the year 2001, where she stayed with her sister also called Mama Adwoa, and later met her beloved husband, Jamasi Frimpong, who is currently the chief of Bosofort Township. Felicia upon called to glory illness started about a year ago and was admitted at the Beth Israel Hospital in New Jersey. As painful as it is, it has broadened our knowledge that we should never take our beloved ones for granted, as every moment shared with them is priceless. On 7th April 2025, at approximately 3:30 a.m. at Internal Maritime Hospital in Tema, the painful news swallowed all of us, especially children, grandchildren, siblings, and their family members in Ghana, US, Germany, and around the world. We confidently take consolation from the fact that Felicia upon is in the Lord's presence. Join the cloud of witness. Hebrews chapter 12. Adwoa, you have fought a good fight and left out us many legacies and memories. May the living God grant you eternal rest till we meet again in heaven. Amen. Mami, Obantampa, Demi Fredri, Demi Found Clancy, Okunkon, we do know be Mama, we don't feel that. Demi Found Clancy. This tribute is one we would take
time us. Thank you, Mom. Thank you very much for everything you parted on us. Thank you for not leaving us during the harsh, turbulent periods of our lives. Thank you for not leaving me behind any burden, problem, or confusion. Thank you for leaving us with peace, love, serenity, and unity that has been trait, and that alone tells us that you were present around us. Thank you for inculcating into us the best of moral upbringing. Thank you for putting a roof over our heads. Thank you for taking good care of us. We would have been nowhere. Our lives may have been nowhere. Our lives may have been distributed, obstructed, but just like them, Hen and drew us more closely to you in order to provide for us. Even the most feeble stage of our life, you still made sure you put for us when you had the least energy to do other things. Thank you for teaching us God, for we are nothing without Him. As it is written in the book of 1 Thessalonians 5 verse 18, I read, in everything give thanks, for this is the God's will for you in Christ Jesus. Amen. Assuredly, we can only give thanks because it is written in Job 1 verse 21, the Lord give and the Lord has taken away. Blessed be the name of the Lord. As your children, we would like to say, may your soul body rest well and your soul live on, for we believe you are not dead, but has only transitioned to the place God has prepared for you with another assignment. Keep being the angel you have been to us. Rest well, Mom. May your soul rest in perfect peace. Grandma was the best. She bought me everything on my birthday, and she was so kind and helpful. She also taught us to eat fufu and all the spicy food. Grandma always buy us ensured drinks, gummies and biscuits when we visit her in work. We were buddies. She taught us to speak Tree. I couldn't see Grandma when I came to Ghana, but I took Mommy's phone to call her each day. But Grandma would not pick up my calls and videos. I will always cry to Mommy that Grandma is not picking up my calls. The day she died, I saw Mommy crying but didn't understand why Grandma is dead. Mommy explained, Grandma is gone to heaven, so she can't be our angel and watch over us. I told Isra and Ohineba not cry like Mommy because Grandma is our guardian angel. Grandma's last word to me is State Island West. Nyamize, everything will be fine and we'll get soon. We love you, Grandma. Let your soul rest in peace. Amen. Nana Baso Frimpong a.k.a Ti Aswamika Bia Nana Adumwasem Anameka. Ajamfo ne abusuafo nananom ne abusuafo a wɔhyia ha. Ɛna de ya migyina ha yi, nkamenya na ka medɔfo Boatemaa, Adwoa Boatemaa a ɔkɔ ayarehwɛ a ne ho tɔɔ no ka ne naaseɛ na ka mekasa. Ɛnso ɛyɛ afeɛ mu bosome nan dɛ ɛtɔ so nso ba mo wo ɛna pakan kɛseɛ no ɛbɛfa no ɛma ɛde awerɛhoɔ kɛseɛ abrɛ me. Nokere ni mehyia Adwoa Boatemaa mehyia no wɔ Aburokyima mu New Jersey ɛyɛ 2008 ɛna me no ɛhyɛ aseɛ sɛ yɛtoa na mo ɛnam so ɛba a.k.a kurom ha na me ofiri ehu na abusuafoɔ panimfoɔ ɛma awareɛ amammerɛ kwan so yɛyɛ ɛhɔ nam ne hyɛ ase na sɛ wohwɛ mu a mfie bɛyɛ 7 kɔ 8 ni ɛna me no ɛsiane awareɛ no mu ɔdɔ a wɔyi kyerɛ me kyerɛ sɛ ɛne me no yɛ tukwan deɛ nanso so obi bɛhu daakye pa bi wɔ akwantuo mu a yɛmmienu yɛhu wɔ yɛmmienu mu nti ɛhyɛ ase toa na ma wɔ awareɛ mu ɔdɔ a wɔyi kyerɛ me deɛ ɔde kyerɛ ma abusuafoɔ mpo ohun sɛ meyɛ ɔhene no ohun sɛ me dwumadie so nti anidie kɛseɛ sɛ ɔde ma me ɛne me kuromufoɔ abusuafoɔ ne nnuamaa ɛyɛ ne nsɛm no ne kumafoɔ no emu bia ne hɔ a ɔgya mu ɔde anidie kɛseɛ ɛma me nokure ni nneɛma a mekae bebrebe ne sɛ mesɔre anadwo na meda
etimani na won na menchen a afi no mahu se afi na asem atobe pa eduru se me didi a be kai se odi na no e betare maso na wo kama so mesem eduru se me ne me panifo ye meeting na wo se wo twam bienu miensa panifo ni bi wo no wo monte ase na enso ono onidi ye se de me ne tie nyina ne se onidi ye na wo so wonam ho a desa na ne didi ye mi no ne didi it will come 1 2 1 2 pe na wo hunu se wo twam anya mo asa na wo pantie na enso aduane wo ni ye o ma me san a kire se ye mi ye bia no me do to ne man tentem na ono so e kom de no enti in fact wa Germany ka papa because hamia na me boa wa kire wodo e kire me wa kire wodo kire mabusua wa kire wodo kire kura midiso na ono so ba ye hu so ware pani no o de ani die e ma obia nukreni ene dai o ya o kese na me namu in fact se me kase metimi akari o ya ono no ma kire ase se be siti a e be ye den ama me pa na medanya mi asese ni papa o te se ye na susu minya achefa o na brabom ne ne tran so warefo na dwumadi a obedi wo wiase no me de yesi a eya wo nyina wo mu no me sa da nyame ase e ma no efise se de chokon ka no yenim sa ha de ye nyina ba kwantumu na kwantumu ye bekọ na enso ba bia wo kọ no wo kọ sisi ba bi amada achi yesu nyina yakohia e wo me do fopa Felicia odo a me wo ma wo na wonyama ame no menim se ye be kai wo e wo abusuanu ye de betra wo abusuanu na menim se de ye ka ne se owo na titi odo ntam no me de me nya hyeso owo we be de teme ne odo ntam me kai wo da bia do bia wo ye kire me bia me kai abusuafo a mo hia ha so me da mo ase se mo be ka me ho na ye ja me do fu ikwai e wo kwan so koso me do fu pa Felicia me do fu pa Adwoa Boatemaa nyame a odo betum obusua betum oma ebetum me se okuno no medawasi nyame enfo wonsie ye na onfo won entwe Abraham kokomu amen ton asem enoti ene yeye awon kaka se yede akasamu ma yanya ye evangelist owo echiso kwadi do masafu evangelist Samuel Pabot na odi radio star teacher enyamodia amen ye bompai Frimpong nyame katechie anopai da wasi odene ho a wonu obi to agina ansa no waye de wase da bia wo ka kire me se mi gina dom no mu a mema omonte ase ese ayi ase asenka ye kan ye nkama ne ewuo demom ye kama oti asefo sene odi betu no hofo na se kina bi ono so dane to ho a wahunu ba bia woko ne santi minyankopon tumfo batampa da bia wo kasa na nenso kasa tumi ni ahoden so mania ni wura fini ho kai ne ho na mania onti bida enti ne na onti ase na asem no nkwa wieye na dom akase eyese me ba ha ne wo Yesu Kristo dimu ena mabompaye amen amen unyare nkoda ho ansa no wakose nyame bo se wonsa wo yare no wabehye ne nuonyam meni wunyanyare yeyai wo nan na wo de hye ne nuonyam ne be yi afaye de ben wo nsanso ana wo de ahye ne nuonyam ye no mo de ni nyina bi ye de hye nyame nuonyam hallelujah midi edi osempakani Kwadwo Boatemaa poku me ya nwomtweroni ena me yesempakani asem no ameka no awurade boa me ma mitumi tworo to ho te se de ma tworo nwom ato ho enti se dwumadie bi se ba ne ebodi frɛ me se bra ne bekasa me yi ne efata dwumadie no na maboso mpa awurade se fa we se kɔ ansa na me de sa asem no akɔ ba bia me kɔ kasa me bom paye no awurade yi ba koma me amemfa mra ha na de oyima me se me famra ha no etiri pone da so no ano ote hallelujah amen eti etu ba bi ni etu nipa mu a na ne ka kra ye ten na so ono a wafre ye na wasoma ye no wama ye tumi se ye fa kana sempa eti wa wotie bia ne ye ready se o beti asem bia be pa amen a ye fa hwi nya bia be afra mu
Me catch them crofo de bia say woni me record a phone na record me because one who me lay e bia na one who me bio. Hallelujah. Amen. Asemo a me kasa fa ho etiri po da so. Me papa no asofo me salutu mo. Na nanom so me bo me mu asema mo. Adofo nyina me ma me saso kase nyame hira mo. Amen. Etiri po na da so no hwe wonu a wote nche ne busa no say ya Adwoa Boatemaa na da hwe na hwan na aduru no so. Asemo Awurade se me meka ho asem no no. Hwan na aduru no so. Ye ba ye hu se nkrofo su ebinom da wo mo to ho. But eniji sem ne se kane no na okwa yiase a wota ati me ne obekọ na nse di omo ne omo nko. Omo sakra wo mo adwen. Enti wonta anti sa su ni bio. Hallelujah. Omo a esu gidigidi mpo obusa ne se hwan na aduru no so a obepepa na nu ase ne suo. Because onim ne aduru no so. Ma me ne papa ne nananom amutie me. Said the Ubuzano to me and cassette me a true mesudia and an asem da homae. Praise the Lord. Yan nimini a true niswanti o casaya ye. So one to me and yan to Musa drew was so dear. Me say o casaya dear bay ye. Nadia won nimini who said drew no swanu nimwa and Kawan minas as a home cotuni near drew. Hallelujah. Unimu say true uswanti ana wadru bosomo so because of asase amunyina mudidi so wo kwa kwaje aduro na odi akumunua na nsusu sai na aduru so okọ na kwaje aduro ni wia ne na wotemi ensa unua na wotu na aduro no na besa abaye wayie Awurade nsakra ye nyina uji tumo wanya tumo ya dina haya ye befa ya maame akoi aduru obi so me suro se meka se ane ebeye mea. Praise the Lord. Hallelujah. Adru mesunti no menamo amehwa menantie yie. Me bie ma no me bie ni yie. Me dwini a me dwini yie. Na mmom de onnim se adru no so no ototo ne ho papa so. Wa mana betri so ombu nipa bia. Onfa nipa bia anya de ben anya hwe. Na ne ameka e bia wonti mase. Enti yanko Bible mu na yenhwe ade kakra bi. Luke 16, 19 to 22. Mike ne ya ba akunti. Madaroma momfa nche ye kenkan mae. Oso odefo no ohiani. Odefo bi trase. Onu di owo sikanti odi ne huni ayie ntuma kra na obefra style ye be pamama no no. Utimu se sister ye wo be wa head ye be odi ne ho. Tuma said ye pam no wuhuru maame no a wotimu se asem wa ye be ato. But enne apebia nya biafo no e be yiase. Atade no said ye pam no na tade na akolo ejiama yie na na ho aye de be ayira. Nukura wei ena nana no ni asofo tumi kantre ye. Eti no ane se ye deta ye ho. Na ya bo life ni bi wa ye na se. Sister, life no ye wo bobi. But Awurade si mi musa o se funu no a wo ko ye no. Woni dia duru no so a. Nka wo kutu kreni ka o minimu am pese wo ko ka kura be ye be. E be jet Awurade mesai. Papa no wo sikanti wo dia setra fefe. Ele trans. Hallelujah. Baby escafo will be a here for you as scafo on to da. So me boa mon kan kire me. As now more than to me pay up at no. It baby escafo be here for you here be. It escafo will tell me mo me respect here for no. Now one so ho say ye sika no and grofo be dey be. Halodi. What yari? Eti amafo nyina hu se de papa yi eba kewaya. Osimi topono makromu nyina de. Ene e ba branche hia ni o yari de ye de ne kodia. Obetumi aboa na ma branche na nya yaresa. Eti ye pega branche ne se papa na ba ne de na koto ne pona no. E de na esi.
ne kondo say odi proprowa efri odifo no kuno so ehia no oyare aduane kura wonya binya tiebe eni enti ade ne koto kwana no a ade a wodine ho ne se party a ekoso wo fie ho no eka ya chichire boa kakra fanya tiebe emfa mra no kwana no ho efise wo ma wo nyina ayesem wono so ne ho atete ene kura puatu no enti wono de won presi obekọ fie ho bi lemo mia ye die ni de konya bi obe tiebe. Hallelujah. Amen. Ekomu ku obi ba de waboaboa no koto aguesu abusua mienu bumbu saade no o hwehwe saade no utiri mu ayedin because one wa brain wonye sika sana ya na sika fo no motaka no mompebre wuni bra ma bre. Hallelujah. Me ka kire wo se wunu aba hia ni no woda wotumi na obon kotode bom paye ma wo se wono nso awurade apagya sigani bi wona busua mu enti awurade mo ho ba na udidi bia yedebe but wo de wuda sori anopa no anu aka se Adwoa ni man peduma ana okọ ana odidi wachi wo de ye ne sa na ko mesi wono na bekọ akosi wayi akyere nkrofo because da bia wodi ma ana awurade de wo tie ayedebe ati no why ana aduru no so yanim de aduru no so anti ene ye ene amasa. Hallelujah. Amen. Yeni no ko do so obedi sikani na duane ne kakra enso ye mfa ma no ene de esi nanso akraman ba beta free na kro twas na eba se ohiani ni wudi na abofo be soa ne ko ara ena abofo be soa no e hunhum asem no ene de esi ye na odefo no nsu ye no bo nsem awurade nyankopon ha ena awurade de asem no ma me ka se hiani ni wu ye no odefo na nchene boatea ene na cheso obi wu a aduru obi so. Hallelujah. Amen. Saka hiani ni wu ye no na skani na wu a ke yebeka se o hia kum nipa bada na me ka tire obi bia wo sika wo be wo ye hiani so a we de be e sanse sa wo ni yenim de obeko kanenti mo ma hiafo mo adefo na adefo no so hwe hiafo. Amen. Ebe mo manu mu asetran asumdie efie no mu nia hoto mi priti wo mi ami fie mi kromo yie ena me ka tire me wo fa no mo ti ayikete so se na mu nim sem mi meba be duru ba bi amaduro yi a edom nyina twahia no mu tie mi a aka mi so anu ana ka mo de me koma pop na so atiri mo dinti suku kura mo apese mo de me beko afa nu omu nyina si omu tirase. Hallelujah. Amen. Woni ba bi obi beko akodro nti enna woni ni hia de obetumi aye bia ye de ban ye ma no because eduru obi so a ebeduru obi so. Hallelujah. Amen. Eti hiani na wu sikadi ni so ai de ban wo wu eti wo mu nyina brabo o mo bo he no obi ade akowi asamado. Praise the Lord. Hallelujah. Enye sa asem wo ya kaminim se ye hia mo wa asase so na asamado ho so ye hia mo a. Hallelujah. Amen. Mami misrewo eda kura be kan se kwa ya do ye no wo hwehwe wo ntoma no de ani anwan de motuamu na sene de ne chia pai eno na wo sisa na wo de akomo wo de wo tie kura se wo de eno wo ye ena no me kan wo ba bi me sa kan bio ena wo ba ye nkura se a atade a Dubai fo ton no obi de ko afuo mo ha me krom tetirem wo be Africa wo be sin no obi frefo mu ba ye kumasi ni bi se Dubai atade a wo de kobo life no na obi di frefo mu no ye tebe because TV na banti wono so tie class na odi ba de no de ye ne fe no wakokroma ye de be akotobi enti wo de na ani anwan no ane moto mo tete no peba bi fo. Oh hallelujah. Wakani ya chira wonipa wakani ye ena achira wo entna sema wo ho na wiasi eyedan a owura ne beba papa nyamishrawo eden ne yeka chira no oh fa ba ko kan ho
tosi na ya de ma abusua na ne emani na basu na yanko yanko
Papa Wilson. I can't radia sema cheye. Da ye papa. Da papa bro. Odi. Yamia sema ba no ye computer. Yo. Hallelujah. Radia sema me chane kakra ya kan wo ho. Na me san yesimu biom. Eyo sankafo nwoma eti a ye dumienu. Ngichemu a ye dumien sanu a no. O say asam ni nyina na wie ye ne say suro nyankopon na di na hyede yeso eti a eye du nan ne say na ne nyina be pie wa temu mu papo boni o eno ti ni America ne say nya ye betena se ye di enipadua be ye say ye nim say ye yesumo ti ye yamade de di o nya ye biara no da che be pie eno tumoma ye nyina ya adwemra ye ho so say ye betumi ayesi onipa e ye ntumi yensi o yankopon ebri biara obeto nsa frɛ ne mma no ne mma begina atembuo mu eno nti papa ye no mama ye ni yie ye bɔne nsoso a mama ye ntwe ye ho mfire ho esanse ne ye biara no akontabuo e wo ho da ache fa ho me Awurade na Kristo ensiesie o ɔmfa ho ye ne ɔpɛ adomo nti amen amen. Sabi aso to fu Nyankopon ani na wa fra na ba wa Mrs. Felicia Frimpong afro brani agreho wiase nti yo nyina ahia mu ha adi nipa bi ahia na enso nkwa enso mu dotie anko dotie mu enfutuma enko enfutuma mu ye wani da so sai ebra di ache no tubanto di ache bebom the Christ of our nyina ba sorry. That's a body was through one. Felicia so about Timby. And I didn't find out Felicia is here. A man baby pants. A man about for Messia Felicia say Hager. You are this come never quite to you. And I didn't share about you. Amen. Amen. And I didn't go on my Bible here for. When such an end of every day, so my power baby pants. Young catch you, why did you say? You find a strong. And we are going to have and then we are seeing a large so proud to go in now. We are getting about James. The other one, so I didn't. Amen. Sunday about Felicia. Yeah, Boatemaa, Adwoa Boatemaa, baby. Sadia Bawa Boatemaa, Felicia. We are no man seeing. Say ye and your camera and show point to you. Now, on Pambo Abraham to more. Amen. Boatemaa, Sadia won't see no as seeing. Someone will inquire, ma, and go no back, no go to a year. And to go back to my answer, where I can hear, and so I want to. Amen. And see no. What will be? So that you are with your father. You bet me I can say. Name and power. Amen. And your market, Mamma, and Janover, and your dry is soon as the sun. And my say, Mamma, you can't yell about you. Yame, I'm going to a mansion. I'm going to a boy, and so I want Yamina, Yame dog, a giant, Yame Power. Amen. I will not me. I cannot present you about to war. Nanga, the Oya Mao Parabremu. Almost I look at the Nanso, Yame and Waya. Now, Badia and I'm the Panso. When I'm saying Yame and Pawonko. Amen. Sadia Udafo, Frimpong a.k.a. Where will be a ye? Or one Amramasa. Yame found said, David. Onu ebeshi nyame ampa wo mpo we nya kania
ɛne poma ɛmfa nkɔdu ke na wokɔ mu amen Hallelujah. Amen. Asɔlefoɔ asɔmofoɔ yabɔ hyia Komi ya macho me komacho. ɛsrɛ mu a ɛyɛ bretuo abusua ɛwɔ KY ɔmo hyɛ aseda ɛka mo ɛyɛ ɔmo de hyeɛ ɛtɔ hɔ yi na ɔmo abrɛ bɔkɔ ne mo ba ne nyinaa aseda nka mo deɛ ɔmo kan sɛ nyame nhyira mo dɔ a mode bɛkae ho no nyame nhyira mo na mo yɛ kɔ yɛwie awia nsa fa ɛdɔ a mode dɔɛ nsa bɛka ho awia yɛka de nyame nhyɛ mo awia nsa amen awia mo nsa amra amen Sabre, yadi, salvation na menyum ɛwɔ tree 200. Ebe 2 ne di kan no pɛ, ene tre no na kakis Aaron wusu ne ya bombae. Oso atu ani nkyerɛ buhyɛn. Ɛma ɛne abɔfoɔ nyina. Ayɛnkɔ so hu abɔtɔ yɛ mo nsɛm ɛne ani gye nhyɛ. Ɛgya, yɛbɛkɔ so akasa nyɛ yɛn. Di ɛne isa. Awodom ɛne abɔyɛ ɛne ɔso. Amen. Odi Nyankopɔn enhyira mo no hwɛ mo so. Otumfo Nyankopɔn pa ne nsa nka mo no mo ho ban. Ɔhwɛ mo kra mo nipa bi asu mu a ho ma sɛ biara wɔ na me agya na me oba na me susu nko. Amen. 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 Say. Yamani must be.